Fountain gate. Fountain grace. Mahunu spirit to be in the realms of the spirit. Mahunu be. Okay. Now home no why na why basa basa to say bodam ni. Ana mahunu sabrante nam na home ni di nachi. Ana one na ekọ. Me pa chaw say uhunu sunsun say obi aye no basa basa say bodam ni na odi obi achi a. Saa de na eye de an. Ensure. Ose aye den. Ensure. Ensure de. Ade aye na omota aye pa na omota afira nwera. Amen. Amen. Ota ehunu nsuo osunsum nsuo ta afira nwera. Anasa wode bibia sina sente se doso. Na ne ho nyina ye hire. Anasa powder na perfume won ho. Amen. Sana nsuo spirit tie. Nti wei akire demon. Demon be in the realms of the spirit. And the demon and the spirit, or the spirit controls the man of this guy. Or control not Jenny. On one case, I bought some nobody sent out to her. And they saw to her and a man flow. Yes. Spirit and I and what to say, but Domini, no basa. And I would do a branch yachi, and all control not drain, and he speaks to the guy. Yes. And our qua, Nasa, a cobasa, a tadia sanono, spirit in the catcher and say, Ratadian or Beuro. Ocasa Kojina had Johnson any power, Obey Johnson, Ocasa Cocoda, Obey Jabba, because Oconacoda, Busanama saw TB Bisa. So for me tin by as me for my dream ma. Bon sa manya my dream man. What ten no? By me for my dream man no. Sa obi kasa kyerɛ wo. Na o control wadwene no. Yes. Na o kyerɛ wo sa ye say. O wo ho a na bibi ya ne sɛ hwɛ nkɔfo yi o mgyina hɔ yi. Wo ho asɛm na o mo ka no. O mo ye say. O mo yes. O ho de o pɛ sɛ o yɛ no. Ah? Me feel no. Yes. What? Sama yes. On papa Odifuor. See, and the spirit in the control no sa na oware and no was 16 years. Spirit no oware at the age of 16. And ye omo fie bosom no fie ne papa fie. Otumi akasa ni amokire mame. Tobo. I want papa fie. Na oware akoda we ye initiate ne man. Okay. Enkwada abrem. Nti odi na chise ni kun. Nti onene ne nam. Sometimes oye ne sa na oba ne nche na one na beda. Na okọ. Oho a na oba. Na okọ. Atura bia na oba na odi aduane abre no. Sa didi. Nti obeso da na ohunu aduane no. Ebese so obedi pa na bibia pem no. Na ote nani na osore. Busa na mame. So for and corporate na for Odifuor. Your friend Odifuor, you so hey. Aya o ya se wonte men shan kom ni bi. Aya o ya. Se ya o ya nso a wonya bi da. Da Peter. Don sem nyame. Hey. Aya o ya wonya bi da. Nya bi da. Yeah, give it away. Ano oten. One na ka kire wo se wobetimi agina wo bi a wonnim no ani. Nim ne da. Na wakofa ne fie nsam wo aba. Ka kire no. Breko a wono meka kire wo. Aya the spirit of God. Power. Na akwadai anabranti. He was born to be a man of God. Enti ya wo ne ketekete no. Eto ho no. Ana omo hu no se yan ye gya na e wo fie no wo de na wo de ba na ni nhia. Enti sa na te de a at the age of 16 ye benitiate you ma spirit ne no wako. To be bia na bi ono na be nante. Se be ya onyame honhom na wo so no entimi mpie na mom sa spirit ne be control na wasɛ wadwen enti a spirit of insanity na oye demon bosom fie ni papa fie spirit of insanity ya can spirit of insanity asɛ ne sɛ abodam honhom homo pɛ sɛ ɔmo abodam ba sɛ Yehowa te ase
na wawura dem hai Yes. ne nyuma ba yakwa Amen. ne nyuma ba yakwa Ebe yakwa. ka hye ne sɛ ɔno a woni sika wo sika to ne nsɛm a na spirit na befa tie me was ahwɛ TikTok pa no watie we yakwa nkyerɛ no wayɛ bi no watie we yakwa nkyerɛ no wayɛ bi ɔte sɛ we ka we ya no afa we no ade ka bom fa ba we no wayɛ bi busa no mam na wa ya nsumwa ya nya den Ama. nti sɛ wo yɛ diifoɔ na ɔbɛte wo nka masa stop wo yɛ diifoɔ na ɔbɛte wo nka na waba hɔ ɔba na wakyerɛ no fa we ka we bom fa ko dware odware a afe na spirit ne bu afum mo ɛkyɛ wo adwuma na afɛ Wa. wɔde adeɛ no ka ne ho a na spirit ne bu afum mo afe na wafe de wɔyɛ ne mo ka kyerɛ ne sɛ ohia tumi a ɛboro no so tumi ayɛ onyankopɔn tumi a ɛboro sa spirit ne so ansana wanya fa hodie ba sɛ Yehowa te ase no wawura the camp of Gethsemane. The camp of Gethsemane. I say anything. Camp of Gethsemane. Camp of prayer. Hallelujah. I say na Yesu called Gethsemane.